de awurade ase wate wiem kama ama bibia wiem adwofom enche yebenya paniketi baako a yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ afidikesi so ɛbrɛ ɔbɛyɛ appear so no a yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ afa abrokyire nkɔmmɔ ho enye obiara sɛ yɛyɛ nipa yɛde hyie dodo na afrɛ no ko DC a woni office ɔno na yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ